Good morning, everybody. Wa obete Bernard Nkabiara mechiachia wiase amansan nyinaa. Nipa biara otitwi a wo America, any country bia Ghana. Mechia biara ene anopai. Ma me papa me nua brante a ye wo wiase ene. Yetiasi na yehunu nea yeye a daachi yebeja dimpa ago yechi ma me papa ene noma bebre ekoso wo asase wo ya yete so a edi enya ekuya kra ene yesunsun a yenya bi emane ntuyefo awom awariem adwumam edi enya ene wiase nipa oyade a ohwe ne achi ohwe nanim abrabo bini atuye wo Ghana ene dadue Ghana fo yade a yenhwe yachi asem yenhwe nea ebetima ba akire yahwe nea yanim ade ene nipa wo ne ba ontete ba oye ne ba cause oba beku akra ne awe nti akra ne oye bone a na ofua so ene aware ne ekoso enam sika 70 no ba wo kuna na owompena abaya ti asase wesu a ode metwempena mienu enti abrante na oni no odate no oninse ne ga ne wo mpena kane ho by obeye ne ho se onhunu ye nti okitade de omawa na aka ne nsa amoa so omfa ade ne mawo oni dia wo ye pa ba onfiu ene Ghana de ne ekoso enam politics ntino nipa oko wuom owa ahohiahiam na odi politics me wo MPP nti MPP oya ade de onye entimenka MPP oya ade de onye memmoso na odi yakọ ahokyerem nsem yensa na meka bo mu no na gina so ne sen edi enya ewo yabrabom ewo ne abrabo ayetuwe nipa bebre awoba noma abofra na oye obekanti no oye ne ba na aka hye ntu ba wie no na abofra na aba ye bone ama no abe ne soa ama no saatam awura noma na oye nim utunufu a onye yie ba na wo kunu a wo mpena no eye sikanti entu ba wura ma akwa koduru baabi na u age na uwo no sika na wunyaa no entime mfa wo nko baabi ya ujaye so a enye yie na abeyo habits na waware ase me kasa kire wo se wo yade a wohwe wachi a hwe wanim wohwe wanim a hwe wachi na baabi a wo kọ no kware ne uduru hɔ a na amana wo chire a wankata so no bia utwa enho anopa ade besa saatama ade besa wo ba wo ye befuru ba bia amana ne da no wo be kwa akotom aya momye ntwene enko akire enne nipa wa asase we so o ya ade a onkai de wo de ayama no nti nipa bebre anya nome ewo abrabom anya nome ewo abrabom hwe nipa no ne ye de kese mabi nkese wo wabrabom mabi emfana no nkese ade a wo ye ho awradi nyankopon hira wo medina de Bernard Asante mesi da ba bia follow na menkyere wade de ebeboa wo na mema wo videos a ebe sesa wabrabo ewo adonum amen.